Osofo bi akwaku ada hotel e South Africa na asemi areho sempa eyiya enye adeketwa efise enkasofo de obi beka se eden ene wokwa akope e hotel ewom se hotel de ye kwa enema bebre ekoso e hotel ebi mu koye conference meeting ni ade e hotel de enso no asemi akoye na nia enam so ama entiase enheda enna ho e saa asemi humu ene se wosofo yi no woye wobi a weyi ne ho nyina ene woda mpaso na se dia woda ho no na akoye se moja pam ne pa wo hwe na no a pilo anitida sokra no se eso nyina aye moja eno akoye asem a entiase enheda enna ho papa eno ni ebisa se enti so obi ena poison ana se wono ankasa ena poison no ho bibi ena wode awo ne ho no ahyeda aye ne ho sada ho ana se den papote ena ekoso na nso no nyina mu no agisa posifo etimi abefa mu no akwa mu ehu se de ekunu poti eni na nyina mu no ye shamu bosse eye Attention TV de besi saa asemi hu bia ne de ebehia ese yebema mwaso ate ekwan a ofa so de eto no pote ama eye sofo yi ato anananom ewo ensedu bia no ye de beba aba abesom na eden tipa na sofo preku wantimi antena Ghana ha eden na no wokoye eba ne sen ni nyina ye kowie ewo hotel ho no ma ama ne wato anananom ewo ensedu no ye de munsem nyina ebeba abesom afei ye nyina ye papa ye Sir John na nsemu na woto nananom ewo ense do se ye kai ye ho anache se afimu na ekwei etimi de nipa mu no ehye frija de besi ene na ehwehwemu ekira ese enam COVID-19 so na ye papa ato nananom ewo ense do na no nam so ama Ghana Health Service for etimi atro krata ede abre eye empenifo a wohwema eye etimi course afen so ekuo bi a yato omudin occupy Ghana fo omusoso akasa ho papa eye kire se musi COVID-19 ewo ho yade yanyintum ese ye yare a aba betena na ene ye ba betena ye nim dapote ye COVID-19 ebeja ye ho ye papa o mampeni na adudankwa ekufu ado ene ne nkrofo ne mpenifo oni omo ebu oman bonum nyina aka ama yenya ho ntiase ese se da yare na kwakoye no ewo se yetimi edi eye ahobambo nhyehyeye ye papa na dankwa ekufu ado ede abegu akwan mu ama yensi yeni so no ewo se yedi so ebi ne se esi ye a ema nipa emmoro beye eduonum ana se eduonum 20 nipa be 20 pe inu kwa se eboro so na afen so eye no kura ekoso no nipa kakra no kura na ebetimi akono ewo se penifo ehwe wono mu a woye se eye no ehwe ehunu ne se obi biara wo beba ho no wo hye katawa no katawo hwene ye kana no dross no also hye mask say ye face mask and say nose mask no ewo se nipa na ehye bie afen so ensuo a wo de ba hohoro wonsa ene semina na ebema eye ahunidie ene afen so yare enkote atise ebia biomu no ewo se ni nyina etimi ekoso wo sanitizer wo de bi ahoro nsan kama nanso akoye se eye papa Sir John eye ya se ne ntimi ehu san ne mayimu bia wanu ma no wo hyehyɛ mask kra ne dabre kakra bi nanso se ne nipa se bodom pem ewo eye na se nipa dom a ekɔ eye na se nye nipa ketwa mfoni no ena eda hɔ no ma etwaguo no ma yenhwɛ se ne nipa abo ape so wa hwewo ntino na enkrofo ekeka ese ntina na adodankwa ekufu ado so wukopie weye na so ne wahu ese eye protocols a wonu ankasa na adodankwa ekufu ado no wodigu akwan mu ese ye ni so no wahu se enkrofo no aba ape so dodo ana na sa protocols nyina so ensa so enkoso so ede nti na wose ekoba ne sa woye empenifo nti wose efata se wose wobu mraso ana anase wonum de emrane enchechire wonum won penindie anase de bia wo ewo omayi mu no ebro eye protocols na ye de egu akwan mu no ye wonum ankasa ene de san hyehyeye eba ye de be chechire Ghana manfo se na be ya ye bebo ye ho ban ahweye ebe koso ewo omayi mu na COVID-19 ensan so enkote atese no wo bro so anase wonum de enka wonum eno na akoye nsem bebre ama ene occupy Ghana fo akasamu wose wonfa ye papa na dankwa ekufu ado enkogina emra ano afei empenimfo a wohwe ema eye Sir John eye etimi course wo hyehye ye ede nyemagugu akwan mu ma eye no timi course no soso no
wonso wo ebika womra no wombeyi won ho ano na omayi mu nankasa no akwaye se woye nipehunu a na emra timi di u papa na emom ukoye panin dia na tese wo no mra na akwaye se wa boro mra no so enu nti ye de mra ni di wa enye ebi se entisa nke de nti na mo mpanimfo na dodanko akufo ado wo no abedi ekire ene mpanimfo a keka wo ho a mukọ eye na ase no ede nti na wose mo no mutimi hwe eye nhwe ha mase de nipa agba apisu yi no mutimi yi mwani ema eye ni timi kwaso pepepe a bisi nnei muntimi nka ahu asem bia se eye a mukọ ye ayese nipa doso COVID-19 protocols mogu so da bi yentimi ante bibisa ewo ho na no na Ghana fo ekire mu se ewo se na adodanko akufo ado ne mpanimfo wotimi papa Ghana fo acha papa enche Obeba bed addressing nation ebiem ai fellow Ghanaians, I've come to your homes again sa pepepe entemre no so wo beka sa fellow Ghanaians na e wo so de chow pakese e de magana manfo nyina enti se enei me de course ikura na enhye da nya me wanwa bebre e de kire se COVID-19 yi mu na ne yewo lockdown baaye anchere kura ene koba ne se woze yekokoto santen ne ye card foforo eno nso ehunsen be ye dedwa e bo man yi mu hanu sei wo manfo kika se adenti na mo se COVID-19 yaba ma ye mompe so enso na mo hye ye se ye nkonkoto santen ne yenye ID card foforo a ye de beto aba abra eye register da hono ma ye de atoto aba no ye betimi e de eno a aye adwuma ebinum kasa papa eyi enam so ema omanfo ni bi eka se enesesa na tie na se wo mampani na adodanko akufo ado a wote abenwa so se ubesan so abetena so biem na se wo pese ye card foforo ansa na ya san so ato abade a ene na Ghana fo anyini wonyi ntumkura ese COVID-19 ewo ho akoye se eye ehunihuna asem bi ena empanifo no de aba abeto ye so de kire se senya omayi mu empanifo no kura bi edi ahun adanse ekase o yade ye wo ho ekunkum nipa na fe wonu mokro na wo ka asem no se yade no wo ho na ye nhwe ye husu ye no nso wonya wonne ma se yare no wo ho no na akoye se wodi hunehuna ye enye no kreda ai ebise COVID-19 ya ba se de kunkum abrofo no na ye hwe se ne Ghana ha ye ni COVID-19 protocols no so enso na ye ntimi nte se de ewuwo no koso ti se ekoso wo eye abrochimemu no de na kire se yade an eni ho ayese mpanifo ade hunehuna ye wode daada ye ebinu kura beka se ebia wo ye no ade apesika se ni amanfo donations ahodo amanfo ye abesi nde kura no kura ho akonta ye hu se de akwakosi ni nteno na wo manfo ekika se na yade no eni ho enu nti sese dwon wo so abeto so mpere no dia na mebisa se se Ghana ha no mankasa no ye ntie ye mpanimfo anaase me ye ntie wo no na akoye se sebe mpere duasa no ye mpanimfo ne bu ye nkwasiafo empenifo ni bu ye kwasiafo e de kire se mumu de mra beba begu ho mumu ba beka ese jade yiwe wo ho enu nti yenye se na ne nyina achi mu amoye empenifo no munni so anaase mu bedi so kura na etimi du mpempenso bi a ne ye bitimi koso te se dia yade ne eni ho anaase hu hia kura se ahobambo a yede beye ahweyi efa yare no ho no ye ni so dia anaase mumu nhwe ma ne nkoyie saa ne dia na akoye se dia mu bu ye nkwasiafo enu nti Ghana manfo nyina azama wo kan se nana adodanko akufo ado o mampani be ma gramu ai be ma wo gina ho a wo se yes be ma ne gina wo e wo se wotimi ba be pa Ghana fo achewo wo be pa Ghana fo achewo pa efi se ba ne se wo di kan wo bi ekobo eye bawumiadin ese wono eneye wo bi oba betu franka e de ama NPP amanyoko no ni nyina mu no ekoda edi se NPP amanyoko no nhyada ntanase enyi wo bi se osimesi anaso wo benten ene bedi enimu wetu franka ama NPP amanyoko no nta asema nipa ne kaaye no wafom na fom a wafom na wo se obepa NPP amanyoko ne chew enti se nipa ne timi kan sa asem no se ahohoa ho akwanso wo de hoahoa eye bawumia na se wafom de a ene na ye bisa se NPP amanyoko no ni tumi ebro Ghana so ana se ni tumi moro Ghana so de a ene na esefata ese na adodanko akufo ado wo ne wo mpanimfo ni wabedi ekire nyina no e wo so mo so mutumi be pam Ghana fo chew
mombepa Ghana for acho emfa saa ne ye a akoso e wo se John eye ase yi hu e de kire se eye bekoso a eye yipaso hene nipa wodi animu ehihye ne bibia no se ne aye papa yi wakoye pani prekope ama oman Ghana no migidi ese mo amoye mpanifo na nadoda nkwa woni nkrofo amokoye wo mpanifo woni omubu oman amokoye no susuye bi wo hono ne niye bi wo hono a ebeto mo anim ansa na eye ne etimi akoso e de kire se wo hwe tent ahodo a wosisi ya enye nipa 20 nipa dionu tent kura na wosi ye na bi se tent a wosisi ye no kaza wo kan a edoso paye entinu na enyeme bi wo hono mo a nhihye bi wo hono mo a ye de betum anim se eye ni sen na mo be ne sen na be kono no migidi ese mo aso etimiteye ansa na mo kwa akoto mpo se munim ese nipa ebebasa anaze wo ye na yikezi esa akra na mukoduru ho na den na ewo se enka moye ana asemben na esese nka muka nanso ye hu bibia e kire se mani enye dia ekooso no hu enu nti se ene okupa Ghana fo abekasa na Ghana Health ye mpenimfo nso a wo mudi apomudi nsem ho akro ne aba nso aba bekasa na watwere krata e de abeto abonten efasa ne ye ekooso yi hu ana asese de nipesi boardompem ewo Sir John eye ase yi hu dia ene na esefata ese mobeba bepa Ghana fo nyina acho na afen so no ni nyina echi no se ne COVID-19 cases ni hwiri se chin ya ene na ye dosobo ni nyina ebebom e de kire se de ekooso no na ama yade ne cheche no so etimi akontentem eno na ama yade no so ehwiri pa na ye de sobo na ebom so de ene na mudi no so de ye nya boda ye nya boda enti ehu behia ese NPP eye Nana Adodankwa Ekufuado woni wo mpanimfo ene won ma woni omubu aman a mukopie mu e wo Sir John eyi ase a sa na me ekooso nyina no obebbo modin a ai monyere mo ho ese mo bepa Ghana fo achaw enye sa Ghana fo yenke anu ntumu wo ho da efise eya asefem na eya areho ese empanifo anka mudi manim pani de enka sebi wo bobrapa wo kansempa wo do abra bosi ho ye de tene se na be ya abofra nso betimi esu efise dan ne de nyina asema meka ne se enye se asema obeka cha abofra se ejani wo do nsatum a ehyew enti enko ho no enye no nko ane nkyerɛkyerɛ a mpanifo ye de kyerɛkyerɛ mofra na emum etu de bia opani wanamo a wutuo no abofra gina ho a wo hwɛ wo sua enu nti ehu behia ese empanifo no mo betimi ede mo niam nyina atutu yie mo de manamo besisi yie mo bɛbɔ brapa mo bɛyɛ de esefata na mankyini masoso ye hunu esua na nkoba ne se sebe ya no ebetom ebise enyama nkitinkitin bi se nyina eka ho na ama ene emebunu no yetimi anya akonya na yetimi kasa mpanifo nim senia jepe ba me da ko a asanso aba besu mu biem na mum kai na hunu se e wo se wo subscribe wo like na wo share so subscribe ya me kai wo share so ana ama onua bi so enya ensem de ensepa e koso e attention TV so a share wo dwumedie bu pese e bo hu de rode mawa akwenya wo ho de ma wo de abeya ne se numbers bu screen so no be free na friend so a ye beje so ofel so ni asomo osompa medam ase